Exodus, tia di onu nwotwe. Afi, ma wunua Aaron ne mabeni infri Israel fo mumra wo nche. Na woni mi asofo. Aaron, Nadab, ne Abihu, Eliezer ne Itama, Aaron mano. Na pam kronkron ye ntade ma wunua Aaron. Enimunyam ne feso. Na ka kire wona wo nyansa akoma medi nyansa honhom ma hye wo mu ama no nyina. Na ompam Aaron ntade no. Na won fanye no kronkron na woni mi sofo. Na ntade a won pam nie. Adaabo ne asofotade ne batakari ne atade yuwa wanyono no dame ne abotire ne aboso. Na ompam kronkron ye ntade ma wonua Aaron ne mabeni. Na won hye ni mi sofo. Na onfe sika ne bibre ne asawa ebredum ne kojan ne asawa fitanyo. Na onfa ntomanwunu mu anyansa dwuma so mfa sika ne bibre ne asawa ebredum ne kojan ne asawa fita wafranye asofotade no. Enya metre mienu a etoa ano na onfa ntoa. Na asofotade efefe no nchichiri mu mfiri mu ara. Sede ne yobia no tie. Sika ne bibre ne asawa ebredum ne kojan ne asawa fita wafra. Nafa apo bibre bo mienu. Na kuchiri Israel manudin woso. Wondin no nsia enko obo biakoso. Na wondin nsia aka no nso nko obo biakoso. Sede wona wonto aso tie. Abudwumfo adwuma. Ensanode enkuchiri na fa kuchiri abo mienu no so. Sede Israel manudin tie. Na fa sika emfifa anu twa honhia. Na fa abo mienu sisi asofotade no metri so. Na enye enkaye aboma Israelfo no. Na Aaron enso awundin ni metri mienu so enko Erade anim emfanye enkaye. Na yesika emfifa no. Ni sika ntwe aban mienu. Wono mesa yono se enhuma. Na fa ntwe aban a wawono mesa no hihye emfifa no so. Na yo atemwo adabo. Entumanwumu enyansadwuma. Yono sede asofotade no yobiatie. Sika, bibre, ni asawa ebredum ni kujan, ni asawa fita wefra na fayo. Enye enyinanan. Na omuka entoso, ne tentini nye sama, na ne tre nye sama. Nafa abo sisimu. Abo chirepen nan. Chirepen a edikan enye bojanambo. Akratibo eni ahamubo. Na cherepene a etia mienu nye snamabo wabo ni borebo na cherepene etoso miensa no nye ekutu hono bo enfrafrae bo ni bridum bo na cherepene a etoso na no nye sika brebo abobibre bo ne ahwehwe bo insisimu no sika mfefa no ntwa honhia na abo no ano nye se Israel manudin anotie dumienu se wondin no tie enye enso anode enkruchriye se din no tie miakon se musuaku dumienu no tie na fasika mapayo adabo no so ntwe aban a wawo no misanse homa na yo adabo no so sika enka mienu na fa enka mienu hihye adabo no entwe mienu so na fasika misan mienu toato adabo no ntwe ayeso enka no na misan mienu no anu mienu aka no Fatuatu amfifa no mienu no. Na fa hihye asofotade no metri mienu no so animfem. Na yo sika nka mienu fa hihye adabo no ntwea mienu no so. Ano a ewo mu fem kire asofotade no. Na yo sika nka mienu biem fa hihye asofotade no afafa mienu no so animfem. Wa ase a eben ne ntoaye no. Asofotade no nchichire mu no so. Na onfa bibre enhuma enchichire adabo no enkai no nsoso asofotade no enkai no na enfam asofotade no nchichire mu no atifi na adabo no ansane emfri asofotade no so na Aaron so Israel medin atemu adabo no mu na koma so emfa nkronkron bia ho na enye Erade no nkai daa na fa urim ni tumi ase ni han ni peye no hye atemu adabo no na se Aaron reko Erade animu a enane kokoso na Aaron so Israel fo no atemu na koma so Erade anim daa
na fabrice nko ara yo asofotade no ase batakari na tokro na mfimfini wɔ n'atifi na wɔmfa ntomaban a wanyono mmare tokro no ano nhia te sɛ adaabom tokro na ensane na muano no so no ɔmfa bebre ne asawa a every ni kodan no atoa ban sɛ so ntwa ho hyia na sika no no mansensan ntem